mpanimfoɔ bɛtumfo na mmom me humble lion me nkɔka bi na mmom okam de a menyɛ dɛ memfa nkyɛw nti yɛkɔyɛ nim no obi a mɛkam anaa bɛmmɛka aborofoɔ ma menka bi ɔma yɛ mfie num pɛ yɛbɛtumi asesa bono ɔkasa aha yɛ asante ahemfie sɛdeɛ mɛde kaka no apa abedu hwɛ na subscribe o hwɛ na subscribe na wo comment na wode abeto hɔ na no so yakama sanse sebe yɛde adwenkyerɛ ɛne yɛ bibia wabɛkyerɛ wadwen na bibia akɔ so trend social media trend ɛnam bibia sent no agye bibia hwɛ hɔ na meka no mosomfo di am no mete hɔ saa me na me ninkum me hwɛ mo me som mo me boa mo ama amamrɛ ne amanneɛ yɛde apagya na mo nkonwa ma akɔ so piao musa bɛka akamfo a ba bɛdi kane bɛne abonofoɔ there's no contradiction ome nyɛ humble lion me nkɔka bi na mmom okam de a menyɛ dɛ memfa nkyɛw ɔma yɛ mfie num pɛ yɛbɛtumi asesa bono nananom adehyia mmerɛ nti mɛgyina existing protocols no so na nde akasa mra me bɛkasa no binom bɛkaa sɛ ɔbɛkasa ideɛ ɔno kwa anhwɛ a na ɔde bibia yɛ abɛtom ananya saa ne meba dwam ha yi nyerɛ ɔyɛ santini prɛkopɛ na ɔma mmoɔ ne nsɛ nnɛ ba ba no sɛ wanhwɛ yie na ɔto bɔmboa na ɔtwe sɛ wahu sɛ ne ɔsiteɛ no nneɛma bebree ɔbɛkɔ atiawo na nka nyɛ sɛ na nka mebɛbu so na nka akyire aman nyine nde baakɔ na nka yɛakɔ dwantoa na mmom nwɔdwam ha sɛ yɛa kɛseɛ bi so adi ka no abɛka biribi akyerɛ nti na deɛ menka ne kɛse na mekɔ m'anim no yɛn nyinaa ho nim sɛ nnɛ dadua yi ade a yɛhyia sɛ abonofoɔ mɛkɔ bono 2024 takyi ne ammeaw bakonnwa kɛseɛ so sɛbio a ne yɛhyia ne ɔkyerɛ ne sɛ abonofoɔ yɛhyia sɛ abra no yɛkae nneɛma a yɛyɛ a ɔkɔyie yɛnkɔyie ne asesa ne yɛn nyinaa yɛaka abom sɛneɛ nana takyi ma nhene nana abaase bɛkaeɛ no nananom ɛyɛ abonofoɔ sisɛ deɛ abakɔsɛm na yɛkɔkaeɛ a ɛduru baabi a binom bɛbɔmbo no ɛnnɛ biara gye atom Ghana ha sɛ bɛka akamfo a ba bɛdi kane bɛne abonofoɔ there's no contradiction na bɛka sɛ abonofoɔ bɛne bɛyɛ akamfoɔ bɛdi kane a akonnwa a ɔdi kane ɛbaa Ghana ha 1295 ɛyɛ nnua bolonchampem de duakwa akan piesie takimanyene prɛkopɛ kaka sɛ nakonnwa no ɔso kyɛne yɛdeɛ no nyinaa ɔno ne di kane baayɛ ɔno akyi ansa na mpaapaa ho ɔba yɛnonom yɛ nyinaa yɛdeɛ ɔyɛ dɛ ɔba fo yɛaka bi oduru baabi a nneɛma no bi wɔ abaka na bɛde ɔto yɛ so a aya ne mu ɔyɛ nti na yɛ mu bi yɛakɔyɛ dɛ yɛakɔka bi yɛyi ano ɛnyɛ nnɛ ɛno no mɛbɛka media me serve notice sɛ nyira no atumfo mpanimfoɔ ba atumfo na mmom me nyɛ humble lion me nkɔka bi na mmom okam de a menyɛ dɛ memfa nkyɛw nti yɛkɔyɛ nim no obi a mɛkam anaa bɛmmɛka aborofoɔ ma menka bi sɛ bia nka aborofoɔ a menka bi bio abonofoɔ ɛnnɛ yɛkɔyɛ nim no ade a yɛkɔ ne sɛ
ɛnɛ da dua yi adeɛ nti a yɛhyia yɛ ɛyɛ adeɛ baako pɛ adeɛ ne sɛ yɛyɛ abonofoɔ na ɔhwɛ abonofoɔ twotwowurutwo a baba ahɔhoɔ wɔyɛ mu yɛhia nkabɔ mu edikane adeɛ biara ni wa nkabɔ mu ontimi nyɛ wohwɛ nananom sɛnea ne bɛsi aba yi bɛtumi apopɔ na da mmienu pɛ ne de bɛyɛ sample the new kid on the block ɔkɔgye aman sam modua ɔte sampafoɔ akonnwa no so anamboa ɔba wanhu dɔma ɔde baeɛ mpatwɔ demahyia nkɔsoɔ hene nana jana ɔba ɔnte ne yɛbɛyɛ abonofoɔ wohu nneɛma na ɔkɔ so wohu sampa wonkɔ suma wonkɔ kwatwoma wonkɔ dwenem wonkɔ drɔbo mmerɛ ntimi nka ne nyina nnora woahu na ɔsii wo atabubu woahu ahemfie nwonwasoɔ bi a yɛ nua no abia no a yɛ mu bi yɛni bi a yɛkɔhwɛ yɛkɔhyia no na meka na magya domahyia nkɔsoɔ hene abonofoɔ Ghanafoɔ nyɛ ne yɛbɛka me sɛ yɛahyehyɛ ho sɛ na yɛahyehyɛ yi ɛnyɛ no na bɛhwehwɛ abakɔsɛm ne ho hia deɛ nso abonofoɔ ɛnyɛ abakɔsɛm no ne hia paa me deɛ adeɛ hiam paa ne sɛ abonofoɔ ho bɛka ho abom na ho ayɛ mpontodwuma na yɛtumi akɔ yɛnim come here nananom wada roma saa mmerɛ yi adeɛ paa abonofoɔ mpɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ yɛde bɛsi yɛni nso ɛyɛ adwuma meka adwuma a school ayaresa bɛsiesie infrastructure hene nyɛ ne yɛrɛ no te wei ohia paa na mmom nnɛ asukuufoɔ bɛwie school a bɛnya adwuma yɛ bɛte fie nursefoɔ babakɔ school yi babɔ masters baayɛ phd bɛnya adwuma yɛ nti yɛahyia mu a abonofoɔ adeɛ a mesrɛ ho sɛ yɛbɛtumi aka yɛn ho abom na yɛbɛkeka yɛn nsa ase woma yɛ mfie num pɛ yɛbɛtumi asesa bono na kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛsesa bono no ɛno ne mɛbɛka ne nde bɛwie masɛm abonofoɔ ɛnɛ a yɛahyia yi yɛ target ne sɛ million mmienu Ghana sika no ɔboro so a yɛbɛgye ɛnɛ ɛsɛ sɛ yɛbɛsɔre ne yɛbɛnya yɛnya koraa mɛtoa so agyegyea kɔsi sɛ yɛbɛnya million mmienu na yɛde ama yɛ nananom takyiman na bayɛ ade kɛseɛ bi na bɛdidini mɛkɔ bono 2024 na yɛdɛ ato so abonofoɔ yɛkɔ yɛnim no ɛbɛduru baabi mɛkɔ bono no yɛbɛpere na bɛde aba wo kurom 2025 nsra untiem yɛ target ne sɛ yɛpɛ Ghana sika no million 10 million yɛde ahyɛ aseɛ tiawa abonofoɔ million no me andi Dormaahene nde million baako bɛba na abonofoɔ ɔma million kono na yɛmfa nka ho na ɔnsɔ yɛnhwɛ nananom mmeranteɛ sɛ yɛbɛsɛ na ho bɛhu 2026 adwabɔ no yɛbɛbɔ no yɛpɛ million aduonu me 20 million Ghana me Dormaahene manim no nde 10% bɛba nde million mienu bɛba abonofoɔ ɔnsom so na wɔnhwɛ sɛ ne yɛbɛsi matchma yɛ 2027 yɛ target ne yɛ 30 million nde 3 million bɛba 10% ɔnsom so na wɔnhwɛ ne nananom dwuma a yɛbɛtim de aba abonofoɔ 2028 yɛ target ɛyɛ 50 million me Dormaahene animu nde 5 million Ghana cedis bɛba ɔnsom so na wɔnhwɛ ne yɛbɛtimi ayɛ wɔ bono mam na
2029 on any day actually. Ya per million ha. The million do a baba. On some so na hu ye betimaye. Nananom abono for Nananom Nana Chairman Nananom Tachiman for Mpawocho Sasa Kay Obuama and Nananom Brano Yadibaya Bie a Juma Kwani ye Bie Yadi any man's job creation Yadi Obia Juma Mfianum no Naskana Bia Bam Mfianumachi ya baba druwa ya nyi obi asika biu ni ye babu nkonta yede abachira ho sika no ni otimi yoye na ni antima ando maka na sei awie no ni amesra bia ne se mempesa bia ka se ni nana ye odi abai o ambitious we di ordinate dodo ye betima ayo ana ye ntimi yo ye betima ayo na mesra se yankodene ne say eba proper planning ye betimi awie nkonimdie wa me ko mani bro mesra ankra abonofo ankra bawo Ghana ha ene amanone Nananom bi ya ba yenim sikadie ye obi kura ebe yi di aboa benyi bi ne bampa moaye se benyi kura mpa moaye benji eninsi a banka sa bemebie ndwuma ne bi ba bia opa asase amia ba bia opa no bono medi wanim e de wakọ ama wo watimanya asase abia dwuma se ba ya adehye no abawie school ba wo fie benya dwuma nye no bebetimi anya adwuma ne bia ye Nananom kasa no enya kasa tentene biba kasa nana wanna ope million mienu Nananom ba ye program we eduru adamafo ya de baba na ya pese ya kan samre ne say 2 million Ghana na ya pe no ma bo anwasie onhwe ne me bayo na sebe ye general one wia abonofo wa baka wakoma oma boam na menya sika no na memfama na natachiman for na bentimi mfanya bibi emfa mekobono 2024 edini entoso wa edikan deshi anko akwadwane okaso njina Bono Regional House of Chiefs anya bocho ye kita yesika na afasha ya se yaba no na nka yesika na yebetim bi ato bag na ne esuro se dede no anga na bi kura kof GFSM onya pledge 100,000 oda 1 billion tete so mienu mfiri Dormaahene bae sa jumadie na ya baye wotachiman ha Nananom bachira bibia yanwa njina Dormaahene Traditional Council 100,000 1 billion at the Bono Regional House of Chiefs there onyina hunim say baby bibi apie Dormaahene ana honte bi wo Bono na Dormaahene sise ye de no ese ye bie so ngoro hafo bi ba ye say baba se bebetu agudie no meba nka kira be se bibi we ne ye ba bayo be ka kira m se benyam fa so mofom nkrata se no ba ya kodreki na mom be so se ba ya be hu se baba na baba bua bonoman no be kita bensem 200,000 Ghana tutete aye cash sika we make one sem no odama countum manfa matachi manfo a na kesa menka no kure 200,000 e kan ho a akwaya 4 billion minwe madi shebi ba frada frɛ papa ba ko ora me money dini ono da ye de boam
na meka say nyina be friend of Osajefo ono so all kita 1 billion 100,000 on the so yenwe na meda na makwa abra Nana Sumahene onka me Nana Sumahene ne sana hene opesa Nana ono so lo baboaye 100,000 Ghana 1 billion sa enka sa sika we enyina boma sika na ndi aba no eye 700,000 tetedie 7 billion sika na mepe no nchemu miensa ndi aba nchemu miensa ndi aba baba ye dwuma no doma ya babu abe bede no enka we won doma ya babu abe 20,000 Ghana e de abo abe dwumadie no abonofo bibia ma esira won no nua tachimafo abonofo nananom ya ba hima lordena mahama excellency prof nana ya mesira won se nde ba ko aba omwam na won famienu no meka na won hwa ne nananom ane nana tachimangene na won hwa se bibi foforo bi ompie ewo bonumamna sa semi nana oma kwano se menkasa ndi free Dormaahene eba afenkoto yempie so na bonomanti ase na tachimanti ase Ghana ti ase nda wonyina ase manu